President ɛdɛ. Alright, yɛasa so anya Akyɛko ɛwɔ ahoma no so, nti no yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔdidi nkɔmmɔ no. Hello, Akyɛko. Nua. Aha, yɛntoa nkɔmmɔtwetweɛ no so. Nti George Afriyie campaign team no, na woka sɛ wo ne kasamafoɔ ɛde ma campaign team no? Yes, me na meyɛ kasamafoɔ anaasɛ de bɔbi bɛfrɛ sɛ spokesperson for the campaign no. Nti sɛde na mekyerɛkyerɛ mu no deɛ, nsɛm a ɛhia sɛ footballfoɔ bɛnya no nteɛ, nsɛm a ɛho bɛhia sɛ the various delegates, nkɔfoɔ a wɔto aba, nsɛm a ɛho bɛhia sɛ football investors, yɛ bra mpanyimfoɔ, yɛ nuamanom, yɛ maame ne yɛ papa mu a wɔde wɔn sika, wɔkɔ dwa so kɔdi wɔn dwuma, de wɔn sika ne wɔn mmerɛ ɛbɛhyɛ football mu no, wɔn bɛte afa Ghana football ho. Yɛ nuanom nsɛntwerɛfoɔ, nsɛm a ɛho bɛhia sɛ ɛfiri George Kwasi Afriyie campaign mu ba no ɛbɛto dwa no, me na medi saa adwuma no, nsɛm de saa nsɛm nyinaa to dwa ɛma obiara so te bi. Nti wobusaeɛ a, na dwumadi a medi ɛwɔ Owura George Kwasi Afriyie ne campaign team to rescue Ghana football from the shackles of this current incompetent administration no, dwuma a medi no, me nua. Mate. Na mmerɛ bi a atwam na yɛnim sɛ ɛyɛ George Afriyie anaasɛ nsɛm bi bɛde nam abɔnten sɛ ɛnyɛ adeɛ a elections ɛbɛba so yi, George Afriyie ɛbɛ contest. All of a sudden ɛna yɛhu sɛ George asan so show interest. Ɛdeɛn na ɛka George Afriyie sɛ ɔnsan bɛ contest? Me nua, wɔn sɛ right after the 2019 elections no, and to be specific, on the fateful day of 25th October 2019, after elections no ɛna kɔ third one no, ɛna Owura George Kwasi Afriyie concede defeat, ɛna kyerɛ footballfoɔ nyinaa through the chairman for the organization, Dr. Kofi Amoah, sɛ football deɛ, yɛ abusuakuo baako na ɛho behia sɛ football yɛ bɛda na politics twema mentwe na wei na wei sisei ɛwɔ abatoɔ ho, na sɛ yɛakɔ akono baako mmienu, ɔntwɛn yɛn nkɔ so deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Nti ɔconcede defeat na watu ne weight behind the way afɛn Okraku akyi na wɔn n'akyi taafo nyinaa, obiara de n'agye nkyerɛ ansɛm mo n'ahoɔden fi obiara no abɛka Okraku ho ama no deɛ ɛbɔ football no. Na me nua, nhwɛ na sɛ ɔkɔhwɛ video from 2019 a, the chairman for the organization committee, Dr. Kofi Amoah, ankasa tu n'anim so kasa, "George, you are indeed a unifier." Ɛfiri the 26th of October 2019 ɛkum nne yi, anamo biara a Owura Kurt Okraku atu, ade bi a Owura Kurt Okraku ayɛ from that period up to now, ebiara kyerɛ pefee sɛ Ghana football ne yɛde kyɛ Owura Kurt Okraku nsa for the last 4 years no, wɔntumi anni dwuma no. Dwuma no a wɔntumi anni no, ɛna ɛho behia sɛ obi a wagye dwuma no bi pɛn, obi a wadi football foɔ anim pɛn, acting as the vice president of the Ghana Football Association, wɔyɛ adwuma wɔ CAF pɛn, obi a wadi adwuma wɔ FIFA level pɛn, ɛwɔ experience administration títí Owura George Kwasi Afriyie no, na ɛho behia sɛ ɔbɛtwa ne ti na wasan abɛko agye Ghana football bi. Ɛnti busa me a, na deɛ di kan no, na nka na deɛ na Kwasi Afriyie ɛhwɛ ne sɛ na nka Owura Kurt Okraku bɛtumi atena akonnwa no so na watoto football yie, football asi fapem papa so. Ɔde football bɛsi fapem a nkane bi no in the early 2000s, in the middle 2000s, sɛ 2006 ɛɛba akɔpem 2010, 2015 mmɔtoɔ mu hɔ baabi na no kɔsi akan a na Ghana di ne yɛ din a ɛho wɔ animuonyam ɛwɔ football mu yi. Na mmom Owura Kurt Okraku na so in the last 4 years no, dwumadie bi a saa papa no adi biara kyerɛ sɛ ɔni ɔpɛ pa, ɔni akoma pa, ɛni ahofama sɛ ɔde football no bɛsi baabi a football no bɛsi agyina ne mmara so anaasɛ ne mpɔmpɔnsoɔ so. Nti na ɛho bɛhia sɛ obi a ɔwɔ the experience, ɔwɔ the knowledge and he's tried and tested no ɛbɛsen aba na ɔba bɛ rescue football bi mu. Ɛno na nam so ma Owura George Kwasi Afriyie ɛde ɛno wasan atu ne ho asi wɔ biem sɛ footballfoɔ, ɔbɛkyerɛ footballfoɔ ne botaeɛ, ne tiri mu bɔ n'adwene a ɔwɔ de ma Ghana football, ma footballfoɔ no te ase na sɛ ɛtɔ ɔmo akoma so a, ɔmo kɔ gyina adaka no mu on the fateful day of 27 September 2022, ɔmo tumi ato no so aba. Mi yɛ wonim sɛ this administration yɛn hɔ yi. In the history of the Ghana Football Association, ɛfiri berɛ a Kwame Nkrumah ɛkɔ fight gye independence bɛgye Ghana sii hɔ, ɛnam so ma Ohene Djan mo ɛset up the Ghana Football Association bɛpem ndɛ yi, all the various leadership of the Ghana Football Association wɔn aba nyinaa no, the 4 years a Owura Kurt Okraku adi, he is the most resource president ever in the history of Ghana football. The Kwasi Nyantakyi administration no nyinaa ka bom a, sika a Owura Kurt Okraku administration wei anya in the last 4 years no, ɛboro saa administration wei nyinaa so. Hwɛ, opa sisi yi mɛma o copy of the 2022 financial statement a ɔman Ghana yɛyɛ. Wonim sɛ sika a the nation no finance minister ne n'apamfoɔ atwa sɛ sports ho bra no na ɛyɛ around 400 million Ghana cedis. Out of saa money no, saa sika no, 48% to, nti saa sika no ɛba this administration akakye. Yɛmfa no nto nkyɛn. Wofiri hɔ a na wakɔ FIFA ne CAF wɔ akakye under Kwasi Nyantakyi leadership na sika a FIFA foɔ ɛde ma the Ghana Football Association, the member football associations no, na yɛ US$275,000 every single year. Ɛnɛ yi Gianni Infantino ɛyɛ ɛyɛ FIFA president, ɔbɛyɛ campaign sɛ member associations nto aba ma no, ɛna ɔno kaa sɛ ɔno ahu sɛ the member associations no wɔ a lot of cash reserve, FIFA no wɔ a lot of reserves in terms of funding a ɔmo ntumi utilize ne yie. Nti sɛ yɛto aba ma no a, ɔno no sure sɛ all the member associations no, ɔbɛyɛ increase no by 1 million, nti every single member association will get US$1,250,000. Afi bia no, CAF nso ma Ghana $250,000. Sɛ saa sika nyinaa bɔ mu a, na kyerɛ sɛ annual subscription a yɛfiri CAF ne FIFA kɔba no ɛyɛ $1.5 million every single year. Yeah, during COVID time no, unprecedented amount of money na efiri government aban hɔ ɛba football foɔ hɔ, unprecedented amount of money efi FIFA foɔ hɔ abɛdi football foɔ hɔ. Ɔkeka saa sika nyinaa bɔ mu a, ne yɛ twam in the region of about bɛsɛ $50 million. Mɛka de aka ho sɛ maybe a Ghana ɛbɛbɔ the ɛ final playoff qualifiers for the 2022 ɔwɔ Nigeria ɛkɔ AFCON no, yɛn ankasa yɛ ma mpanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'ani kɔ football ho ɛkɔyɛ breakfast meeting, ɛhyɛ ɛbɔ sɛ ɔno raise $25 million ɛde ama yɛn Black Stars no. Yɛbuti ɛho sɛ saa all the resources a aba Owura Kurt Okraku nsɛm in the last 4 years no, sɛ yɛka sɛ yɛmu bɔnbɔn kɔhwe akyi na sɛ yɛnhwɛ administration sɛ in the last 4 years adeɛ bɛn na saa resources no aba ne nsɛm no wɔtumi de ayɛ ama yɛn football no atu mpɔn a, ne nea ɛbɛyɛ den sɛ ɔno nsa bɛpɔnte baako sɛ wei anaasɛ wei ɛna ɔde ayɛ yɛ football no ama yɛ football no gyina ne mpɔmpɔn soɔ. Yɛmfa no nto nkyɛn. In 2019, Owura Kurt Okraku de ade bi a ɛfɛn sɛ ne Game Changer Manifesto ɛbɛdan football foɔ ɛwɔ kurom ha nyinaa, ɛna ɔse saa Game Changer Manifesto no, ɛno na ɛyɛ ɔno ankasa ne vision, nneɛma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɛde dane football ani ɛwɔ kurom ha sei. Na nsɛm a na ɛwɔ ne bɔhyɛ a ɔhyɛɛ wɔ ne Game Changer Manifesto no mu na ɛyɛ maako maako 67, 67. Sɛ nne yi me ne wo tena ase na yɛfa Game Changer Manifesto baako, mmienu, yɛbɛkan bɔhyɛ maako maako 67 no, emu maako maako 50, 50, he has failed to deliver on those promises. Hwɛ, for instance, anwummerɛ wo si ahyɛ the English Premier League na sɛ Man City ne Burnley bɔ, adeɛ ɛma w'ani gye Burnley ne Man City game ho abɛhwɛ ne sɛ yɛrebɔ no ne yɛkyerɛ statistics: oh, Haaland na ahyɛ goal, ɔhyɛ goal in this minute, the number of touches wonya in the game, the number of long passes, then saa nneɛma no nyinaa making available. Me yɛ nsɛntwerɛ ni, nso yɛ nsɛntwerɛ ni, nti na mi sɛ example yi. Kurt ɛhyɛ bɔ wɔ ne manifesto no sɛ ɔno ɔba na football foɔ to no so aba a, ɔno bɛ make sure sɛ Ghana Premier League na yɛrebɔ na yɛsi akan no, saa data ne statistics na ɛma league no yɛ exciting, nsɛntwerɛfoɔ ti mi tena ase de promote league no, ɔno ɔba pɛ ɔbɛ making available to the media so that they can talk about the Ghana Premier League and market it. That's what maybe so. It's in his Game Changer Manifesto. The 2022-2023 Ghana Premier League, ɛbɔ nnansi, mpatwa, how many corner kicks ɛna ɛbɔ wɔ league no mu? Minim. Megye di sɛ aha ɛbɛyɛ de so, nti ewu nyinaa yɛ bɔ a Owura Kurt Okraku hyɛ football foɔ wɔ ntoma ni soɔ. Hwɛ, wonim sɛ ɔsan hyɛ bɔ sɛ sɛ wokɔ ne Theatre of Dreams Ɛwɔ Dawu a hɔ na Dreams FC foɔ si wɔn akan. Wokɔ the Baba Yara Sports Stadium wɔ Kumasi, wokɔ every single league centre in this country a, ɔno Kurt Okraku bɛma internet, free internet to all the media men and women who go there to work. Mepakyɛw wowɔ Kumasi, Ɔpemsoɔ Radio, woakɔ Kɔtɔkɔ game wɔ Baba Yara Sports Stadium akɔhu sɛ yɛ yɛ provide free internet wɔ ama obi ayi sika? Dabi. Yɛde saa nneɛma no nyinaa toto ho a, na ne tɔfabom no, bɔhyɛ akukudam Owura Kurt Okraku hyɛɛ no wɔ ne manifesto in 2019 no, na ne nyinaa akɔ akɔyɛ adɛfɛdɛfɛsɛm, sɛ yɛnto obi mmrade, yɛnka bosremka, yɛnka nsɛm bi mfa nnaadaa nnipa na yɛnto aba mma no, yɛto aba na sɛ ɔgye tumi no wie a, na bɔɔl no, wakɔ akɔdane no kokofu, kokofu bɔɔlbɔ. Wonni anim a yɛmpaaso wo bi. Nti bɔɔl no ɔde akɔ akɔdane Kɛtɔkreku ne ne Dreams FC, n'adamfo Vision FC, n'adamfo ɔwɔ team ha, sɛ ɔnka ho a, yɛmpaaso wo bɔɔl no bi. Enti na yɛtenaa ase hwɛɛ ne din no, na yɛse no, the previous administration chaired by Owura Kwesi Nyantakyi a na George Afriyie mu ka saa administration no ho no, ɛnyɛ sei na yɛyɛɛ football wɔ kurom ha yi sei. Ɛno nti na Ghana tumi kɔ Afcon tournament na yɛkɔ akɔ finishe second. Ɛno nti na na Ghana kɔ the FIFA World Cup na yɛkɔ akɔdu quarter finals. Ɛno nti na na Ghana tumi kɔgye the under 20 FIFA World Cup no. Na ɛnyɛ sei na ne yɛ administer football wɔ kurom ha yi sei. Sɛ Nkurɔfoɔ a wɔnim de de wɔn sika yɛ football srɛ wɔn adagyeɛ no wɔn mmerɛ de yɛ football. Media men a ɛnnɛ yi football industry no, the football economy no rekɔ fam ama sɛbi nsɛntwerɛ adwuma no koraa nkane no na bi a animuonyam a na ɛwɔ wɔ football mu no ɛreyɛ aba fam no. Sɛ yɛn nyinaa yɛansɔre na sɛ yɛannye football no amfiri Owura Kurt Okraku nsam a, ɛnkyɛ biara no football no koraa no yɛbɛbɔ ahwɛ a Charles ne kɔtɔkɔ bɔɔ Kumasi ahwɛ yɛ nnya anomaa ba koraa ma ne nkɔ sukuu na ɔkɔ akɔhwɛ bi. Esiane sɛ under Kurt Okraku administration yi unprecedented first time in the history of our of our league ɛna yɛabɔ a yɛho sɛ ɛne yɛbɛbɔ league games a score line hours before the game na score line no da abɔnten a nkurɔfoɔ already they are discussing it. Wobɛkɔ stadium no na esi. Saa nneɛma wei nyinaa Kurt Okraku has wakyerɛ no pefee sɛ ɔntumi nsɔlve saa problem no. Hwɛ, ɛnnɛ me, me, me chairman Owura George Kwasi Afriyie kaa asɛm bi, mede m'ano resi no. Ɔka kyerɛɛ footballfoɔ sɛ ɛnnɛ, for the first time in our history, Hearts ne Kɔtɔkɔ bɔɔ game at Accra Sports Stadium, yɛbuee free gate sɛ nkurɔfoɔ ankɔhwɛ game no. Wonim ade ko ntia? Dabi. In 2019, one of the promises Owura Kurt Okraku nyae yɛeɛ ne sɛ ɔfa no game changer na wobɛhu sɛ ɔte the theatre of dreams stadium wɔ Dawu ɛna ɔte supporters ne wɔn te ne nkyɛn ɛna ɔso ɔno Watena ase ahu sɛ in the nineties a na yɛn mu bi yɛrenyini ba no, in the early in the late eighties, early 2000s, na numbers a na yɛnya wɔ agoprama so ma nkurɔfoɔ kɔhwɛ agokansie no, ɛreba fam. Saa fam no a ɛreba no, wɔn yɛ footballfoɔ to aba ma no a, ɛbɛyɛ no sole responsibility to make sure that people come to the Baba Yara Sports Stadium to watch Kotoko games, watch King Faisal games in their numbers. Ɔbɛtena akonnwa no so wie a footballfoɔ to aba maa no no, Ɛna ɔse ɔtwe me nyaa mo ɛ, me na mekɔ no. Ɛna ɔka kyerɛɛ football, ɔka kyerɛɛ kɔtɔkɔfoɔ sɛ, mo Kumasi Asante kɔtɔkɔfoɔ, ɛyɛ mo responsibility sɛ mo mobɛma supporters aba agoprama no so abɛhwɛ games no. Mo Hearts folk, ɛyɛ mo responsibility. Ɔnyaa akonya no so tena wieɛ no, saa bɔhyɛ no nyinaa no, wagya saa bɔhyɛ no nyinaa ato agu. Enti yɛtena ase dwen ho a na yɛhu sɛ Mesia su bio sɛ egyae na sɛ Owura Kotokuku san tena so bio a, he has demonstrated to the football public that when it comes to someone who is inept, who is incompetent, who is wicked to the football people, because ɛnyɛ wickedness a, ɛnyɛ wickedness a, there's no way a wobɛfrɛ every single national team call up in this country, being it under 17, under 20, under 23, the Black Galaxies, the main Black Stars. There has to be a Dreams FC player in there. Ah, nti Kurt Okraku yɛ wudini? Yes, ɛyɛ wudi, ɛyɛ awudisɛm na Owura Kurt Okraku yɛ no. Esiane sɛ sɛ ɛnyɛ awudisɛm a, sɛbisɛbi, yɛwɔ clans bebree wɔ Ashanti region a nkurɔfoɔ a wɔn da kɔ brɛ wɔ dwam de wɔn sika a wɔanya a anka ɛsɛ nka wɔde hwɛ wɔn abusuafoɔ no. Sɛbi, nkurɔfoɔ mma na wɔasesa wɔn na wɔde wɔn gu park so na wɔretraini wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso daakye wɔbɛtumi agyina baabi yie wɔ life mu. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa no, saa investment no a wɔyɛ wɔ football mu no, all of them deserve equal platform to market the players na wɔn nso wɔtɔn wɔn no. Na sɛ saa players yi nim bɔɔl bɔ, na sɛ onim bɔɔl bɔ kyɛn Dreams FC player, na sɛ odi nyɛ Terry Yegba a wosi akan ma Vision FC a, Vision FC owner yɛ Kurt Okraku adamfo a, yɛmfrɛ ɔma abɛbɔ national team no bi a. Na ɛnyɛ awudisɛm na ɔyɛ no. Nti obi a ɔwɔ Ashanti Region, ɔno de ne sika yɛ grassroot football, da bi ɔsɔre ana ɔsɔre ahomakye, ɛrisk ne life, ɛgya ne family hɔ. Wonim, footballfoɔ no bi wɔ hɔ koraa no a, me nua, obi asɛm awerɛho to the point sɛ yɛtumi pam obi ma obi ma school fees ma ɔmbɛtena fie na ɔde saa sika no rehwɛ nkurɔfoɔ ma sɛ ɔmo nyɛ ɔmo mbɛbɔ bɔɔl sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye no ɔbɛnya baabi gyina. Saa nipa no show all those commitment no. Ɛduru national team a, ne player no yɛ adeɛ sɛ ɔbɛbɔ under 17 a, Kurt Okraku sɛ woamfa saa player no amma me a, mema no mmɔ under 17, mema player no mmɔ under 17 no bi. Asɛm a woka yi Nti deɛ, ɔno it's an allegation, wowɔ proof? Mepatwo, wonim sɛ nansi a yɛde player bi ayi ɛbrɛ Kɔtɔkɔ a Kɔtɔkɔfoɔ asan da wo nua ya. Ae. Me na mede me na meyɛ transfer no nyina. He was part of the under 23 team that went to under 23 AFCON ni a yɛkɔɛ a yɛgu yɛn anim ase. He was part of the team, but at the last minute he was taken out of the team for no, for non-footballing reasons. Reason no wobɛtumi ne yɛakyɛ? Mpatwɔ, mpatwɔ, waba Kɔtɔkɔ sɛ ɔbɛbɔ Kɔtɔkɔ no bi. Mobɛhu ne mmɔdenbɔ na mode no akɔmpɛ Terry Yegbe de no kɔɛ na ɔkɔbɔ na mo ama judge to yourself that who is a better player. Eti deɛ Because wokan na sɛ kyerɛ sɛ yɛpɛ ɛno nti na sɛ yɛyi yɛpɛ Yaya Dawu ne firi mu sɛ yɛ anaa? Because he's a George Afriyie player. Because he's a George Afriyie player and Kurt has demonstrated it clearly. Obi a ɔbɛtena akonnwa nso first year na ne statement no ne sɛ ɔno he cannot work with anybody who he considered as his enemy. Ɔka saa asɛm is public. Again, ɔno ankasa ne former coach a na ɔne no di dwuma wɔ Dreams FC, CK Akonnor, after sɛ ɔfiri Black Stars na ɔsɛ, "Hey, Kurt Okraku, ɔne ne yɛ adwuma a sɛdeɛ yɛfrɛ no interference paa yi, sɛ yɛmfa ne players nhyɛ national team bi ɔfa no kɔ a." CK Akonnor granted an interview and told everybody in Ghana. Nti nyɛ me na mebɔ me sire maka. Oh, nti owura Kurt Okraku no deɛ, sɛ me nua, sɛ yɛn nyinaa yɛanto yɛn ho ansi hɔ anko anyɛ Ghana football no ansi hɔ a, ɛbɛdu baabi no na akɔ akɔyɛ sɛ ɛyɛ Kurt Okraku ne n'afekuo ɛne ne namfofoɔ ɛna ɔmo wura ne football. Na ɛyɛ saa no a, sɛdeɛ nkane no na Signoduro mu, Nana Ahindua mo, Aziz Ansa, Michael Osei Mbapawa, Michael Asante mo, Louis Kwenu mu, players akukudam, Sheila Alasa, Sheila Eliasu mu, Frank Osei, Jambo Pule. Saa mmerɛ no ano yɛsi akan ma Ghana na Ghana Premier League no Kɔtɔkɔma Kumase yɛ dɛ no. Deɛ owura Kurt Okraku de football no yɛ ne nnɛ yi, sɛ yɛgyae no na sɛ yɛma no de saa politics na ɔde yɛ football no nɛ no a, yɛntumi nya Kɔtɔkɔ no anan nka no no na ɛyɛ papa te sɛ first no biem. Yɛntumi nya biem. Nti na ho bɛhia sɛ owura George Kwasi Afriyie a ɔgyina brane na ɔnim football, wɔyɛ football no ase, te football no ase, na ɔno mfa mmɛmfosɛm ne afekubɔ ɛnyɛ na ɛnni ne dwuma no. Yɛmpia no na ɛma no mmɛdi football n'anim na ɔnsan nhyehyɛ Ghana football no yie na ɛnyina baabi a nanka no ɛnna ɛgyina no. Nti bisa ɛnam saa yɛ so ɛna yɛ owura George Kwasi Afriyie ne n'apamfoɔ nyinaa atena ase ahu sɛ baabi aduru no, ɛsɛ sɛ yɛmmra ne yɛmmɛko nye Ghana football no nsi hɔ, because the last 4 years dwumadi a owura Kurt Okraku adi no ɛnsɔ obi ani baako koraa. Nti saa yɛ so na owura Kurt Okraku ɛkɔ pick no form sɛ ɔkɔyɛ na endorsement anaasɛ announcement a ɛnɛ owura George Kwasi Afriyie ɛnso akɔ akɔyɛ no announcement, akɔyɛ ne submission kamakama. Efiri na ɛkɔ no, yɛde awokansie no bɛhyehyɛ so kamakamakama ama footballfoɔ no ankasa ehu nipa a ɔsɛ na ɔfata sɛ odi football anim wɔ kurom ha, menya. Mate akyɛ ko na.